Yeah, meyɛ video wei ɛwɔ ama Ghanafoɔ. Ghana musicians, ɔmo a wɔma Ghana award, ɔmo a wɔgyegye Ghana music. Deɛ nti ma meka saa asɛm wei? Ghanafoɔ yɛ hypocrite. The whole Ghana koraa nkasa. Hwɛ, sɛ yɛka sɛ yɛma bi award a, metwerɛ ndwom. Na meka sɛ bi yɛ ndwontoni a, yɛka ndwontoni a, ate saa ne Ghanafoɔ nte aseɛ. Na adeɛ baako a mahu no Ghana ho a ɛyɛ problem no, Ghana nipa baako pɛ ɛka sɛ ɔpɛ adeɛ wei. Na onya yɛ allegation bi wɔ ho a, Ghanafoɔ nyinaa ɛndwene adeɛ no a nipa no de n'adwene di akyire no. Sɛ voice wom, sɛ adeɛ na nipa no yɛyɛ ayɛ ade pa o, na Ghana atu adi akyire. Saa adeɛ no ama Ghana ɛdi yɛnya a yɛma no ntimi nkɔ so no. Amammuom, anything Ghana, sɛ Ghanafoɔ ka sɛ baako ka sɛ NDC o ayɛ si a, no ara ne Ghanafoɔ nyinaa wɔ NDC. MPP a, Ghanafoɔ nyinaa wɔ MPP. Ghanafoɔ ntena ase ɛntwene. Ghana yɛni adwene a yɛde twene. Hwɛ, deɛ nti ma meka asɛm wei? Ghana ho ɔpɛ ndwontoni a, yɛpɛ ndwontoni a ɔkɔmfoɔ kɔ adɛn na daase bere gyabra. Ɔkɔmfoɔ kɔ adɛn na daase bere gyabra. Saa mmeranteɛ mmienu ndwom a bɛtwerɛ no, the whole Ghana bia ni hɔ bɛtumi atwerɛ bi. Nti yɛka sɛ bi yɛ ndwontoni na nka yɛtu di n'akyi ka sɛ wei ne di music ɛkɔ animu. Te sɛ yɛka sɛ Agya Kode movie industry baeɛ no ɛpagya na nka saa mmeranteɛ mmienu no na nka da yɛsɛ yɛpagya wɔn. Daase anya ne baabi kɔ. Nti nka yɛsɛ yɛsɔ kwaa dan mu yie. Hwan ne bɛtumi akeka nsɛm bɛyɛ 1000 asi ani na ɔbɛsena remember asɛm no back. Ghana ndwontofoɔ handle yɛ ndwontoni. Ne ho atumi atoto mmeranteɛ wei akome. Afa necessary music ɛpagya saa nkurɔfoɔ no. A na medi Ghana ho yaw. Meyɛ sorry ma Ghana. Ndwotofoɔ ba bɛdi ndwom music anim a, ɔmo san frɛ ɔmo sɛ ɔmo ato ndwom. Nti ɔmo de ɔmo asisi mpanyinfoɔ a ɔmo ma award. Meyɛ sorry ma mo. Me ne mekasa. Mensuro ho no meka. Ghana yɛte sɛ mprako. Yɛnim atɛkyɛ, ba yɛnim dware. Nti yɛma no ɛntimi mpagya ta kɔsi sɛ atemu da bɛba. Me ne me gyina ɔka. Nobody sɛ ɔbɛtumi asista in Ghana. Because yɛnim adeɛ de ɛyɛ. Yɛndwene. Ghana wobɛyɛ nkwaseadeɛ a woyɛ nkwaseadeɛ a wowɔ followers.